2 hour toso me no ni wiemu hyen na babesi ewo Memphis. Ni nyina eka wonom afinhia afahye ayefre no Memphis in May dwumedie enenti na watonsa ede afre no. Afibia mu omanyi eyi May bosome no esi honomo na wayi oman baako na wonom ahye no animunyam. Afiwei oman Ghana na womobodin eyi no. Na 2 ene firi mu hyen no asie a akoda baya fefefe okita nhwiren ede amano emano akwaba. Opimso eba bedi na wotwe ewo dwumadie yi mu. Efrise oman a yebo wudin se ye hyew animunyam no ye de na wotwe bon ho de ro kan ho asam kire wo niam bia wo ede kire wiase afa na nyina. Memphis in May afahye eya afahya ehase afe apem ahenkono aduason enson sabre no mu no hyase a wodi no anibre so ene efri sabre no de afe bia wonom edi sa afahye kopem emfiem pino ene edunkono a ewiase afa na nyina yade kontonkro wi ede nensa ebeto amansan nyina ekomu ya wiase nyina ebo nyenye ya na obi nko na obi emma afei ena twede amponyankro pandaroma yade ya no abrase ya nti emfiem pino eni eduenu mienu ye hyase asai edi Memphis in May afahye ya Ghana tiri ayeye ayabo yedin ebehye ye munyame. Memphis in May dwumadie ekoso ewotenasi na afahye wei eduru wa dwumadie pi ena ya wonom eye ebi ene sen ebi ne se oman ayabodin sasa afi ye hye wani munyam no ye frɛ bibi Bell Street Music Festival adwomtofo a wonom efri amonone ene oman na afi no ye hye na munyam no emu adwomtofo wonom nyina eba ebegyere wonom ebobre ene nti sa akode ekobi Stoneboy ekobi sanso ena ochiame kwame ene afoforo pi ena wonom dwumadie wadru ehodomo dwumadie kroya mu wonom ewo ade bi a ye frɛ no se exhibition international week a wonom ede exhibit niema bebre wo ye screening wo ye art performances bebre so eka ho sa Memphis in May afahye ya mu nso ye frɛ bibi World Championship Barbecue Cooking Contest eno eye aduane no a eho akansie ye totonam eye namono eye nsuomunam de wo ye na abonten petemu na nipa nyina ani ehunu bi ena afen so wonom enante ede fa wonom so tene kese a ye frɛ ne Mississippi River wonom enante ede fa so we nyina aye hyehyɛ ya ewo sa afahye de mu a afibia wonom eye. Makachrom se empenishia ayadesua enenti ye ba besua de ne abunkompo ahwe se Memphis in May enokra ayeden ene baye opemso koduru ye no enne ene dwabo no ebaso ye bodwa data na Asante yadan ya mamre ene ya mane di santene ya enam kroyi mu nyina da nananom ehemfo ahemanom wonom nyina to santene fefefe adweso man hema ne mpanimfo hodo nananom ahemanom bebre wonom eka ho bi a wo mu nyina edi opemso enimu ye dai ya mamre ene ya sase eba ne sen ena sa afahye yikura eba ye mede kan ka kire wo afi bia ehyase na esanse mpaninse ewo bi ena akɔwie bi nti ene den ye hwe abakɔsemankasa ya ewo sa afahye yi eho.
Abusua eye den eni benya edin Memphis. Edin nankasa tete no na eye den. Memphis kure a sede enne ye ka no Memphis no. Kane tete ye ka se ancient Egypt ebre no mu tete kura ansa na ye ba be wo Kristo no. Sabre na ye frɛ kuro a enne ye ka ne Memphis no. Egypt bre so ancient Egypt no na ye frɛ no Mamfe. Sa ena na Egypt fo no efrɛ no na eno ene wonum kuropon ya edikan. Ene nti kane tete no se na obi epeyidie se wo tu kwan akọ obi man so akọbọ bra na sa Mamfe kure a na eye ancient Egypt kuropon yi eho ena na nipakoro ekoro. Ene ya obeka se meko US, meko Europe, meko London ane kane tete no na ancient Egypt kuro a ye friend Mamfe na enkrofo ekodi yie ewo ho. Eho no mo na wonum ewo eye Egypt fo no wonum ahonini akese ya na bebro wo hakra. Ana ewo ho no mo na saa Memfe no na eben Cairo enti na eye kuro kese a na kane ancient Egypt no wonum eni ho agro. Abusua medika ka se ancient Egypt fo no na ye frɛ kuro no Mamfe na semo amunim se tete no na yede akon enieden ene na etwifa nipa so nti eno nenam so ma kuro ni din besesan ye. Saa kuro Mamfe ye kyekere no afempim miensa ene ahenu 3200 BC ansakura ena na ye bewu Kristo ya ohene a ye frɛ no na me ena ekyekere saa kuro no. Medikan aka kyerɛ se na eye ancient Egypt for wonum kuropon na eho enso ena na wonum ewo wonum bosom bi a ye frɛ no Peter na oye bosom a wo kyerɛ wonum ensano nnwuma adwinni ahodo ena afei adansie ehonimde potokasa mu na yesi wo ye god of craftsman and architect eninti eho ena na Egypt for wonum ekọ afi yankoswanti abakosem no say ye ya edin no esesan ye efiri Mamfe ebedane Memphis no ene say ebra Arabs foi ede wani ekire ancient Egypt hono no na afi yenuanom Arab fo no de ohye ehye wonom se wonom nyina emfre nyame na kyese wonum enane nkremofo enti na eye ohye so opew wompew ene enti ekoba asa no na kyerese enigye bi enni ancient Egypt fo no emu na abakosam so kyerɛ ye se sa ancient Egypt fo no no wonum eye tuntum etese menu mienu a ene enti Arabs fo yi ebaye ede ohye ne ene den beka se womo ensom alla wonfrɛ nkremo na womo si womo empe womo ntiminti ema ancient Egypt fo no etu edifiri ho we fa ne bag ya na wokọ we fa ne niema na odne ni akire de na sombadwu no we fa ne niema na wokọ wonom de ne kakra ena afi Arabs no ebefa akuro ancient Egypt kuro no ebo so eno nti na ennei wohunu Egypt fo a wonom nyina aye mfitamfita no na esanse Arab fo yi eba se ye bunim se Greek de eye wonom kasa wontimi nka Mamfe no eno wonom edane no ko Greek kasa wo mwankasa ebetimi abodin ya eno ene Memphis wonom poto ne kakra se de wonom so betimi aka
abusua Arabfo intimi enka manfe no na odane no be ye no Memphis ena edidi muara ede ababepem sabre na obibebisa se Memphis ene wonoma fasha wo hye ene Ghana adan ena Asante otumfo oseitutu ene wotonza frɛ no se womra na omagina mu emma Ghana ehwehwemu kakra ya Aprebi waves ye na yehunu ene se saa wonom bosom ana eye pita ana wo kyerɛ adwinnie ene adansie ani ntina ancient Egypt for esom no na saa bosom no na boa ana na hoboa eye aboa kese eye nantwinyini ena akroma a potokasa mu ye beka se hawk ntina eye bull and hawk eno nti eno ena na ye wonom akraboa na se wonom akyeboa na kyerɛ se sese a na ene ayokofo ewo twaka bi ewo saa akraboa no ho ye nyina ye nim se ayokofo wonom akyeboa eye pete aboa sansa ofa de wo fanebum eno de akyerɛ eno nti na kyese enye nwanwa efiri se ensen wonom aguretipen ena anoma wonom so ntakra se ene tubo mu enti se Memphis wonom ene aboa akroma ewotwaka na Asante oyoko a eye abusua nyina piesie ya ete Asante akonwa so oye Asante hene ono nso na busua ye oyoko na nakraboa ana na kyeneboa eye akroma de a na kyerɛ se enye nwanwa so wonom to nsa ede frɛ Asante hene se wono na womra na womedai Ghana ya mamre ne amane ene ne ma yewo omeda na di enkyerɛ ye no abusua edwa no ene ebo ne data no wei eye osetu nyame kese sikadwa kofi kotoko hene Asante hene wone ne domo ekoye ena sabere abodwa data ewo Memphis in May dwumedie mu abusua kakra ye besua ede afa Memphis abakosem no eno no ane eye asanoa anwa eya na nye enigye kwanso na ye die kotoko hene wakọ aba abedura sumdwemo ene nti ena ye hu edom a wonom atwahia ewo Kumasi wiemhyen gina bia hanomo emu asukufo adosoafo mantamusoafo meyo etitiri ne enintini aman hene wonom nyina ene Asante agitwi agitrada fise yewura wakọ ababote Asante anim ama ebi asuga na so enti enigye enose
wiemhyɛn no na aba besie tumfo sei tutu ene ne dom wiemhyɛn na gina ane so and a unitino o say ye kotoko hini ye mawa kwabo na tumfo say tu nananom aso no e de na kode na ba asomdwe mu na wasifa mu titrini enintini awonum kohia no wo mo echiachia no mana kwaba adoso afo nso wonum de agina mu wodi asa anigye nko a obinya saa bia nko obeye bi o sei tunya mekese ane afi wonu me free wiemhyɛn gina bia hɔ no mo afi no waba aba beduru manhia hemfie Kasei na Asante hima one na hima anum ne mampanimfo onum so na abo ademu yi enigi aba odi asa efrise wa de nyina da na akọ ya wasa ba asomdwe mu yi
so obo ne nsam daadaa ne ho ane emma yene echichiri kuro yene ye bibia se kuro begina kuro bekoso ebenyini a fakase enso egina maaso ti opemso ani age se ne mma na asante hima ansantefo nyina ye mamme odi ne dom enso aye krado edi osebɔ ne anigye ehia no kwan ye akodi nensia ewo Memphis kuro no mu odoma nkomada ama nananomada ama wono makọ ede na ba akoye sibo eni anigye afei ena empanimfo a wodi Asante egya wono mo no wonom eko akodi amanie Aprebi waves ha eni de esie de opemso kọ Memphis wo kro dwabo ene ne mayemo ena yabo ne nyina tofa ede amami koso a na bribia subscribe like na share edamase